Ɔman Ghana yɛ ɔman a yɛnim amammerɛ, nim kwan a yɛfa so a yɛkora yɛn ho na yɛsiesie yɛn ho. Ghana yɛ kuro bi a agye din kɔ akyire paa wiase afa nna nyinara. Na yɛka sanity a, ɛɛ mɛsrɛ sɛ ɔman Ghana nyinaa yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛnsiesie kuro yi na kuro yi ɔman yi na emu nte sɛnea da biara yɛyɛ ne daa no. Mesrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛmmoa na obiara nsiesie ne kurom sɛ bɛyɛ ɛbɛyɛ a obiara kurom ɛbɛyɛ krabɛhwɛ na Ghana nso ɛbɛgye din sɛdeɛ agye ne daa no. Mesrɛ me papa nom nananom ahemfo, me nananom nananom ahemfo, me nuanom nananom ahemfo, me maamenom nananom ahemafoɔ ɛwɔ Ghana afanan nyinaa sɛ ɔmoma yɛn nyinaa yɛnyɛ nkabom ɛne biakoyɛ na yɛmfa nsiesie ɔman Ghana na ɔman Ghana ɛnyɛ krabɛhwɛ. Mmabunu a ɛwɔ Ghana kuro mu, wobɛte yɛsi biribi de tramol, wobɛte yɛsi bi de adeɛ no kura mpo mitumi mbɔ ne din because edin no bi wɔ kura mpo ehu na me benkum hin sɛ ebi de red na ɛha dwen a kyerɛ sɛ ɛma kuro nso ntu mpɔn. Na nea mesrɛ yɛwura aban ne sɛ ɔnhwɛ na saa adeɛ wei ɔntu ho sa ɛma yɛn, efi sɛ ɔmo nkwadaa no na ɔmo yɛ yɛ daakye. Nkwadaa no na ɛho hia yɛn. Mesrɛ yɛn mampanin sɛ otu saa anamo yi na otu saa asɛ yi a, ɛbɛboa ama Ghana man nso ayɛ krabɛhwɛ. Saa adeɛ a ɛrekɔ so wɔ Ghana kuro mu nyinaa no ato ate sɛ akyɛ sɛ ɛha dwen ama yɛn maame nom so ɛhahae, ebi sɛ ɔbaatan bie ni wɔnom a ɔbɛte sɛ ne ba ɛnom tramo a n'ani bɛgye. Na menim yie sɛ aban bɛtu ho anamo. Meka yi, ɔbɛtie n'asopam na watu ho anamo ama nananom ntena nkonnwa ɛwɔ Ghana nyinara nso, ɔmo nso bɛtie na ɔmo nso de ato ɔmo manfoɔ anim na yɛn nyinaa yɛyɛ biakoyɛ na yɛaboa ama Ghana ayɛ krabɛhwɛ. Na saa adeɛ a ɛrekɔ so a ɛmfata a ɛnyɛ no, menim yie sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtu ho anamo na efiri Ghana ha na Ghana nso agye din sɛdeɛ ɛgye din da biara no. Sɛdeɛ meka so ara mekɔ no sɛ mesrɛ aban sɛ ɔmmoa yɛn, ɔmmoa nananom ahemfo wɔ Ghana ha nyinaa na yɛn nyinaa yɛmmoa yɛntu saa adeɛ no so sa na ɛnyɛ nkunimdie ɛma Ghana man na Ghana ɛnyɛ krabɛhwɛ. Deɛ meka kyerɛ nananom sɛ mpere bebree no sɛ mehyehyɛ aman dwuma a, nananom nnane wɔn akyi mfa ama me. Nananom taa m'akyi sika fam, ahoɔden fam, nimdeɛ fam, ɛboa fam, nananom taa m'akyi. Enti sɛ nnɛ yɛ nana May Day yi na sɛ yɛ nana nso ɛmu nyinaa bɛta yɛ akyire ne ayɛ aman dwuma kɛse a ɛte saa a, deɛ meka kyerɛ nananom ara ne sɛ yɛda wɔn ase. Nyankopɔn ɔnhyira wɔn. Sika biara a wɔn asɛe no bi, Awurade ɔnhyɛ wɔn anan mu. Na daa ne daa nyinaa mɛko so asrɛ wɔn sɛ ɛba na sɛ ɛhyehyɛ aman dwuma a, sɛnea daa ne daa nyinaa wɔn de wɔn nimdeɛ ne wɔn nyansa ne wɔn ahoɔdene ɛde ne wɔn akokoduro de tae akyire no, mɛsrɛ wɔn sɛ daa ne daa nyinaa wɔn nsa ntaa m'akyi saa. Meda wɔn ase.